Odo Morosuna Yesudia Doye and the grill. Odo Morosuna Yesudia Doye Aye Yomuna Metu Namadana se Enasi Jumuna Metu Namadana se Metu Namadana se Metu Namadana se Enasi Numuna Metu Namadana se Asomdwoe Mma Patona Ohoti say oh sheminim na sere kakra na yima no why na nano asem de twam pacho se ho ye shoni out in China man akwa basron ko bisa se ne mpom ti sen enanso ye da erade aye enye nipa nyina na enya ne se de enya no no etiani dem ye be sore gina ye na so na kwafo edianim ama yato ye himu no Dionumienu 22 hymn 22 any day me be sorry giant na so Some say, many Jesus say, me say, young Queradi fee. Amen. Ye free as me as you, Yamaja, or Bano, Kunkundim. Any day, me because so down near the Nijay, or Shana watching in the Christa Yamon. I want to meet Yan Hoka. Na Odin Quasa Domo near Shem say no. Yenina the Nijay, any Hosepe, ebe boom near to your tree him no 50. And Nijay Quaso, ne Syria Quas, me who's a woman I'm about. Na ye rade ya che rade say ye ni so de ode ye na bidri kwa fo bedi anim na mi to jombe mano o to fo le no ne me Amen.
Yademian Sando Berry, Yademian Sando Berry. Ne Otepe Napoli be amen. On a penny. Now on in a shena. Oh, him what team Yabasa voices of peace, no matter what I am. Hello? Don't fool your coupon. Yeti wa yerima. Oh, press on the energy. Yeda was yoda. Oh, don't fool your coupon. Yeti wa yerima. Oh, press on the energy. Yeda was yoda. I need the rain now, so right now.
Wasia and Sado Yiwaya and Sado Yadawasia Yiwaya Yadawasia and Sado Yiwaya and Sado Nana Yedawasia Esado Yeyiwaya Ebe sa wo shase sa wo de radiase wo pefenso de atu de radiase wo nkwa wo de amaye de radiase ema ehumi mpo aye humebusia mo nipa bi person can never kan ya so ni ho. It's not by deeds or by grace, that is why we are standing. We are standing by His mercies. The radia sewati, because we share raditi and none of pay. None of pay come funny din and money din so. Bible said they back open and yamin to me yaman who said Obeka se me so me crown, Obeka se me na me boss so near Sase, Obeka se me na me whom gu ni pemu. Bible said they yamin to me yaman who no ente chame no me no say. Yadana say a tramino say a company din, a tramino say a money din so. And I don't know papa can say, a mania be a firm, will be a firm one succeeding. But what they work for Monas watching what Femotias, what Femodas Copa, so deradias, Deradiasima wa busuya, deradiasima wa ma, deradiasima ufu, deradiasima wa yiri, deradiasima obibia wo around you, obibia kana na aka ubia, deradiasima wo nyina. Come for raditi ewo Yesu Kristo demu. Afi ye ka che radi se, ye nipa ya fomu no. Ye de ene ye nkasa ye afme radi. Ka che radi so hwe fom so enso ni oni ani. Ofa ye fom so nche. Na onche ye men no. Oh bro,
Father, we pray in the name of Jesus Christ, Lord. Let the Holy Spirit let the Holy Spirit quicken us in the name of Jesus Christ. Lord, we know we are within our let the Holy Spirit the Spirit of discernment today. Father, those that is going to lead today's service, the preacher and the readers, Lord, we are asking you. Let the Holy Spirit receive them in the name of Jesus. Father, we are asking you, those that are on their way coming, we are asking you, Father, bring them in the name of Jesus. Boa me dom Jimmy, for kuma so de kwa rade anim, bisa de kwa rade anim. Amen. Amen. And in the meaning of Betanasi. Now I ask your call for now, my anthem. And what you know, would do by when ready am I? We are your day, your hymn 11, a budget into so do.
tena mimfana Yehowa nasi woninia o yemamida tena mimfanshe Yehowa nemu woninia o yemamida Namaboni din atramansanyina meshirani din medina dansi woninia oh yemamida mamanin kwaji Osu namaboni din atramansa anyina eshirani din medina dansi woninia oh yemamida Hymn 11. I'm Chokwabi and Nimnia to hymn 11. Now, Odo title by Ampacho, a brand new no cost no bit to me, Ediaba. Far home, Paloma, Nina, Masem, Yawufan, Namudo, Hone, Sanchirani, Neodo, Dramani. Kristo madishi yebo mpaye. Nano na Elia ka kire ba akomfo ne se muntwin so mu gyanim. Muntwin so mu gyanim. Na ba akomfo nim se wo twin so gu gyanim ama egya ne dum. Nanso honhom fam no. Onim so odin so gu gyanim afa na egya ne so kese. Ena awie
Se honhom obi twi nsuo gu jam se wo janum a Awurade ma wo jane nso. Sade abaya ena awiai ntutu so dudu odi abra Awurade nti. Ade biara nkobonefo no pese wo de bebre wase. Se na awie wo twi nsuo gu jam se wadwuma nse Awurade ma obi nka ho. O twi nsuo gu jam se waware nse Awurade ma waware nso. O twi nsuo gu nsuo mu se jam se yare bi mo Awurade ma ahoden nya kese. Ade bia obonefo ne dwene se ode sew no afori boyinti Awurade ma wo pagya biem. Nya wo hira no ena awie wanye ntutu so dudui e o mu se eden nanso so watimi atu anamode aben ukwa Awurade mie kwan kese bi ma wo Awurade ma wo nyansa nkyere ne enya dansidie ma ya yaka se odom ya hoɔden ne de ya adwuma bosomi ama ye remfi no sanso nipa biere no wo ahoɔden ma ne nipa dua Awurade kansafi nyina akoma na nke be frɛ tight na nka ha ye ma ne nya ba bi mpo ema bi nyina we nye esrew se na awie o ma ye gina wani mu yi udu nhyira begu won sa ne nyuma so na ayeye yenso aye ni adwuma etobe bia ne ekondo se a minya tight aka metua Awurade kai saafo ni nyina na so obi anya bia e nyina ba hye won nyam osika fem jiwase dai e wo Yesu Kristo din mu amen. Amisha munyina pamcho ebeti akenka asem medical ne ne tosumienu. Peace be unto you. Our first Bible reading is taken from Psalm 97, 1 to 12. Psalm 97, 1 to 12. The Lord reigneth. Let the earth rejoice. Let the multitude of the isles be glad therefore. Clouds and darkness are round about him. Righteousness and judgment are the habitation of his throne. A fire goeth before him and burns up his enemies around him. His lightness enlightened the world. The earth saw and trembled. The hills melted like wax at the presence of the Lord, at the presence of the Lord of the whole earth. The earth declared his righteousness, and all the people see his glory. Confounded be all they that serve graven images, that boast themselves of idols. Worship him, all ye gods. Zion heard and was glad, and the daughters of Judah rejoiced because of the judgment, O Lord. For thou, Lord, art high above all the earth. Thou art exalted far above all gods. Yet the love the Lord hates evil. He preserved the souls of his saints. He delivered them out of the hand of the wicked. Light is shown for the righteousness, and gladness for the upright in heart. Rejoice in the Lord, ye righteousness, and give thanks at the remembrance of his holiness. This is the word of God. Asomdwoe nka mo. Adofonom ena wie yakenka asem o edikan no yebehu no David nyom aduakono enso yakenka afi nchichemu ba kon akosi dumienu enyom aduakono enso nchichemu ba kon ekosi dumienu nyame adehye mama yentie Erade asem. Erade dihene ma asase ho sane no na insupo bebre no nso eninye. Mununkum eni sum etwa ne ho ahia. Tena na eni atemuo ene na hinwa enyina so. Ojadi nanim na ehye na ho hiahiafo ahia. Na nyinam ran wiase asase hunu na epopo emepo na ne se akra
Awurade anim. Asase nyinaa Awurade anim. Osoro ka ne tene na ekyerɛ. Na ama nyinaa hunu na nyonyam. Ahoninsomfo ma ekyerɛ wɔn a wɔde abosom huhuo ɛhoahoa wɔn ho nyinaa ani awu. Na anyame nyinaa monkoto no. Sion te na n'anigye. Yuda mama ɛho sane wɔn. Awurade watemuo nti. Na Awurade ne ɔsorosoro asase nyinaa so. Wama no so koraa ɛwɔ anyame nyinaa so. Mo a modo Awurade monkyiri bɔne. Ɔhwɛ n'ahoteefoɔ kraa so. Obeyi wɔn afiri abɔnefoɔ nsam. Wɔde hann agu ama ɔtreneeni ɛne anigye ama akoma mu teefoɔ. Atreneefoɔ mo ani nye Awurade ho. Na munyi ne den kronkron na ye. Awurade asɛm ni. Our second reading is taken from the book of Revelations, chapter 22, verses 12 to 21. Revelations 22, 12 to 21. And behold, I come quickly, and my reward is with me, to give every man according as his works shall be. I am Alpha and Omega, the beginning and the end, the first and the last. Blessed are they that do his commandments, that they may have right to the tree of life, and may enter in through the gates into the city. For without are dogs, and sorcerers, and whoremongers, and murderers, and adulterers, and whosoever loveth and make a lie. I, Jesus, have sent mine angel to testify unto these things in the churches. I am the root and the offspring of David, and the bright and morning star. And the Spirit and the bride say, Come. And let him that heareth say, Come. And let him that is athirst come. And whosoever will, let him take the water of life freely. For I testify unto every man that heareth the word of the prophecy of this book. If any man shall add unto these things, God shall add unto him the plague that are written in his book. And if any man shall take away from the words of the book of this prophecy, God shall take away his part out of the book of life and out of the holy city, and from the things which are written in this book. He which testified these things said, Surely I come quickly. Amen. Even so, come, Lord Jesus. The grace of the Lord Jesus Christ be with you all. Amen. Adofo no ye to aso na yetie akenka asam de atoso mienu no. Eno no ye be hu no wo Yohane adisem. Eti aduenu mienu. Chichemu du mienu ekosi aduenu baako. Yohane adisem. Eti aduenu mienu. Chichemu du mienu ekosi aduenu baako. Adofo no Mama yentie Awurade asem. Hwɛ mereba ntem na mikura makatua sɛdeɛ mede bɛma obiara sɛdeɛ n'adwuma ɛteɛ. Mene Alpha ne Omega, ɔkanifoɔ ne okyidifoɔ, mfitiaseɛ ne awieɛ no. Nhyira ne wɔn a wɔhoro wɔn ntaadeɛ na wɔnya kwan akɔ nkwadua no ho. Na wafa apono no ano akokuro no mu. Na kuro no akyiri na akraman ene edutofoɔ ene enwamammɔfoɔ ene awudifoɔ ene abosonsomfoɔ ene wɔn a wɔpɛ atoro na odi
wodie nyinaa ɛwɔ me Yesu masoma me bɔfoɔ sɛ ɔmɛdi mo nneɛma yi ho adanseɛ asafo no mu me na me ne David enhini ɛne n'aseni adekyeɛ nsoroma a ɛhran ɛno na honhom no ɛne ayeforo no se bra na deɛ otie no ɛnka sɛ bra na deɛ sukɔm de ne no ɛmra na deɛ wɔpɛ no ɛmɛgye nkwansuo no kwa mebɔ obiara a wɔte nwoma yi mu adi yie nsɛm no kɔkɔ sɛ obi de biribi ɛka nwoma yi ho a Onyankopɔn de ɔhaw ahodoɔ a wɔatwerɛ wɔ nwoma yi mu no ɛbɛka no ho na sɛ obi yi adi yie nwoma yi mu nsɛm no bi a Onyankopɔn bɛyi ne kyɛfa afiri nkwadua ɛne kuro kronkron a wɔatwerɛ ho asɛm nwoma yi mu no mu deɛ odi nneɛma yi ho adanseɛ no se ane meba ntɛm amen Awurade Yesu bra yɛn Awurade Yesu adom ɛnka ahoteefoɔ nyinaa amen da yɛmaame ne yɛnuaba ase abusuafoɔ ɛnkyɛ yɛbɛtie Awurade asɛm na nsana no kɔ abɛfoɔ bɛdi anim na yɛato yɛ hymn no 306 na yɛde agyegye ɔkasafoɔ no kwan abusuafoɔ nnwom no ɛsi a yɛbɛte yɛ papa yɛadeɛ nyinaa ɛyɛ nim sɛ menka sɛ ex ɔhwɛfo anaa once ɔhwɛfo always ɔhwɛfo yɛ papa agyi ɛnka ɔde Awurade asɛm bɛbrɛ yɛn nti kɔ ampakyɛw bɛdi yɛ anim na yɛato hymn 306 deɛ mo trans na yɛ mo mpai Nyankopɔn ne abankɛse awie da wase wasɛm a yɛtie dɔne bre akyerɛ yɛn sɛ nwoma a Awurade wode adom yɛn sɛ yɛnhwɛ mu nsua ɛmfa ne wakyi ɛyɛ kyerɛ kronkron no so obi yi bi firi ma wode ɔhaw bebree ɛbɛka ne ho na so obi nso ɛde bi ka ho nso a saa nipa no bɛma ne haw adɔɔso awie yɛsrɛ wo sɛ ma wo nsɛm ɛntra yɛ mu na ma yɛntu bi ntwene na mmom yɛmfa ne nyinaa ne yɛni so ɛna de nhyira ɛbɛbrɛ yɛn awie yɛba wo no ase o ɛbra na nsuo tɔ ɔma afam aba a Awurade ma wɔnkɔ ne sɛnea ɔbaa no ma nsakyerɛ bi mmra ɔsom yi mu na sɛ yɛkɔduu fie a yɛne Petro ayɛ adwene sɛ ɛyɛ sɛ ne yɛkɔ asɔre wei na yɛsrɛ wo ɛwɔ Yesu Kristo din mu amen adɔfo no ne Awurade Yesu Kristo mu yɛda Onyankopɔn ase sɛ ɛnɛ nso ama ho kwan sɛ yɛmmra ne metie n'asɛm botaeɛ a Presbyterian hyehyɛeɛ mpanimfoɔ hyehyɛ maa yɛn no
What didn't say? Young crack ye back with you, away you. Maintain the unity of the body. Osia Mamodiana, back with you, young crack, or your suffer you. Send your bear yin and I bet me back. Yamamodian young crab back with or your busium. Send your bear busiana bear back. Ye nan for must see a fan and four. And there ye, but tiny boy a cocoa, and I saw boy and Kaya say. Yamamodian said back with everybody nan for femo. Na say ye near phone swa. Yama back with and try in no more. Adolphin and a radius Christo mo. Me bisa say, baby, Asomdwoe ni no baako ye betima tena ho ebe ye den baby Asomdwoe ni no baako ye intimate tena ho nanso and the Bible so etuo for say ye ma baako ye emra ye mu Osofo Paul e kan say me bra no to asafo befo no ka kire won say se betimi a moni ni pa nyina entra Asomdwoe. That means there is clause. Also, if possible, live with every man with peace. Nasenka, ebetimina madia. Not just say, when in the pain and transfer just straight like that. Paul who say, pass it an 18. Ubu how in a coba. Oh, you bonemano. No, Jenny bonemao. Ubu how in a tear where you yam mano. Sao dono uta die na ode brana na weni gisa wo komani bi nanso na komam na won no nanso no 190 for years nanso Bible say any pan ene ne transundwem eni pass tena den Jesus se me so am say nwan akompatakom ni mo nhwem hu ye e wo nipa ho that is when nyina dia dan say ni pass tena den nanso Bible say ye ne nipa nyina en transundwem odofo and then can send and son. My system cacras and a bear, Epasia do bury my beer, or then fat to be to home yen, na yen sweat me a jnaso, et mini pa at transum dream. The book of Numbers, chapter 11, reading from 24 to 30. Numbers chapter 11, reading from verses 24 up to 30. Most of them tosso 9. Ye can free eti dubako. Chichemo ye duno 9. Ye da ko wie aduasa. Mose ngoma Numeri and as Numbers chapter 11, reading from verses 24 up to 30. Christo made share mayenti erade asem. Na Mose free ediko kan erade asem ne kire oman no. Na oboaboa oman no mu empanifo no mu merema adioson ano na wode won begina entomadan no ho ehyiae na erade esane mununkum no mu na okasa kire no na ode ne honhom a ewo ne so no bi egu empanifo adioson no so no bi egu empanifo adioson no so na honhom no esisi won so no oka adi yisem nanso ekire yi no wansan anyo biem na merima baanu eka ensraban no mu obaako den de Eldad na obaako den de Medad na honhom besisi won so no na ofra enipa a otwere won din no mu nanso na on free edi entomadan no ho enti woka adi isem entomadan no emu na abrantia bi tutu mrika ebe ka kire Moses say Eldad ene Medad reka adi isem ensraban no emu ena numba Yoshua na numba Yoshua ba na numba Yoshua ba pamacho na Mose ka kire no say
Na Mose ka kyerɛ no sɛ momfa nkyɛ me paa glasses a mefaeɛ no na aberanteɛ no bi tutuu mmirika ɛbɛka kyerɛ Mose sɛ Eldad ne Medad ɛreka adi nsraban no mu na num ba Joshua Mose somfo a ɔyɛ ne mmeranteɛ no mu baako no gyee no so sɛ mewura Mose bra wɔn na Mose ka kyerɛ no sɛ woretwe me ho ne nkum ɛkaa me nko a ɛnka Awurade ama nyinaa adane adiifoɔ na Awurade de ne honhom agu wɔn so na Mose ne Israel mpanimfoɔ no esane ɛbaa ntomadan no mu Awurade asɛm ni mama nyame nhyira wo adɔfo ne Awurade Yesu Kristo mu yɛtie saa nkenkan sɛm yi a Israelfoɔ te sɛ yɛyɛ deɛ onipa wɔ biara na aka ne biribi deɛ onipa wɔ biara nsombo ɛmfa ma no Ebra Israelfoɔ nkoasom ɛwɔ Misraim na osu ɛpa Mose kyerɛ sɛ Mose srɛ Awurade na ɔmɛyɛ mfiri Pharaoh nsɛm Pharaoh tirimɔdenfoɔ ɔtete yɛn Mose srɛ Awurade na Awurade nhu yɛn mmɔbɔ na Mose su gu Awurade so na Awurade tie Mose na Onyankopɔn kɔyi Israelfoɔ firi Misraim asase so ɔde wɔn kɔ bɔhyɛ asase so na Bible sɛ eduru baabi no Onyankopɔn pɛɛ sɛ ɔma Israelfoɔ aduane di ɛno nti aduane bi ɛfrɛ nsɛ mana wonyɛ afuo nanso wobɛsɔre no ɔpa na mana ɛɛtɔ te sɛ nsuo na ɔde ma Israelfoɔ sɛ mo nyina mo ni Israelfoɔ adi mana yɛ ama mana no afono wɔn afei deɛ Israelfoɔ asa dane wɔn ho ɛɛsugu Moses so sɛ Moses yɛwɔ Pharaoh nsɛm mpo ne yɛpɛ ɛwɔ mu sɛ ne yɛyɛ adwumaden deɛ nanso ne yɛnya aduane ahodoɔ di wo ne Onyankopɔn ma bɛyi yɛ sɛ mode yɛkɔ Misraim asase so ɛna aduane baako ne yɛadi a Mose ɛbɛyɛ a mmiɛnsa nkɔ nkoasom mu yɛwɔ Pharaoh nkyɛn mpo ne yɛnya aduane ahodoɔ di a yɛbɛpɛ sen sɛ yɛdi aduane ɛfono nipa ɔho nipa Awurade boa me Awurade boa wi ana refi no ebia na Israelfoɔ ɛyɛ Israelfoɔ sugu Mose so Mose nipa fede Mose apaba no sɛ Awurade adɛn ɛna ade ɔman mu sei amane abɛto me baakofoɔ so me na mewu Israelfoɔ Onyankopɔn ka kyerɛ Mose sɛ Moses ka wakoma to yam na mebɛyɛ nsɛnkyerɛne mebɛma Israelfoɔ awe nam a menam afifiri wɔn hwene mu Onyankopɔn no masɛm a Bible mu sɛ mebɛma Israelfoɔ awe nam amenam afono wɔn na Mose busa Onyankopɔn sɛ ɛhe na abɛnya nam ama Israelfoɔ nipa dɔm yi ɔsɛ Moses manya me ketewa na meyɛ Onyame hallelujah ɛna Onyankopɔn ka kyerɛ Moses sɛ yɛtie nkenkan nsɛm yi a ɔsɛ yi mmarima aduɔson ɛwɔ Israelfoɔ mu mmarima aduɔson 70 na ne wɔn kɔhyia ntomadan mu na me Awurade mayi me ho adi wɔ hɔ na Bible sɛ Mose yi mmarima aduɔson ɛde wɔn kɔhyia ntomadan nim na ɛberɛ a wɔrekɔ no mmeranteɛ mmienu bi wia wɔn ho fra wɔ mu ɔbaako din de Eldad na ɔbaako din de Medad wɔn nso wia wɔn ho fra nipa aduɔson nim ɛkɔwura ntomadan no mu bi na ɛberɛ a Onyankopɔn sane mununkum mu na Moses ɔhome gu Moses so ma na hoɔden ɛwɔ ne soɔde bi ma Moses no ɛna ɔtransfer hoɔden bi ma mpanifoɔ no na afei mpanifoɔ no hyɛ aseɛ sɛ wɔka adi yie nsɛm a ɛbɛsisi nsɛm a ahinta na Bible sɛ wɔwieeɛ no ɛberɛ no wie du a honhom no firi wɔn so no wɔantumi anka adi nsɛm no biem nanso mmeranteɛ mmienu a
yɛfrɛ wɔn Medad ɛne Eldad no da so wɔ asɔre dɛm hɔ na wɔn ka nipa aduɔson no ho nanso Bible say owie a wɔn ho kɔfra nipa aduɔson no mu no na dwumadie no kɔ awieɛ no na wɔn de ɔda so ɛdɛn ɛwɔ asɔre fie hɔ ɔda so wɔ ntomadan nim na wɔka adi yisɛm sansa na wɔn kronkron da so yɛdɛn ɛyɛ adwuma wɔ mu na aberanteɛ bi ho yi sɛ mmeranteɛ mmienu yi first of all ɔmo nka ho secondly enipa mpo a yɛfrɛ ɔmo no honhom ne kɔ na mo a moyɛ bɛhwɛ adefoɔ no moda so ka adi yisɛm ɛnso ha yi a Moses bɛte kɔnkɔnsa ɛna wɔdiri mi kikikikikikiki duru Moses anim mira Moses Eldad ne Medad mmeranteɛ mmienu a na ɔmo nka nipa ho no na ɔmo nka nipa no ho no ɔmo da so wɔ asɔre dɛm hɔ na ɔmo da so ka adi yisɛm honhom da so de wɔn ɛyɛ adwuma Mose mmeranteɛ mu baako afrɛ sɛ Joshua na ogyina Moses nkyɛn ɛna ɔka kyerɛ ne wura Moses sɛ mira ɛbɛyɛ a ma menkɔ ntomadan nim ma menkɔ asɔre dɛm hɔ na menkɔ bra mmeranteɛ no ɛsiane sɛ na wɔnka yɛ ho Moses hyɛ Joshua anim sɛ yaa ɛna ɔka kyerɛ Joshua sɛ Joshua enti wotwe me ho ne nkum wopɛpɛ sɛ menkum nya ama me Moses ɛka wo nko na me Moses nko na mtimi ne Awurade kasa ɛka wo nko na me Moses nko na Awurade ni ho adi kyerɛ me ɛka wo nko na me Moses nko na Awurade nsa wɔ me so na me Moses deɛ sɛ ka me nko a ɛnka onyame honhom ɛwɔ nipa nyinaa so hallelujah me Moses deɛ ɛka me nko a deɛ Awurade timi de me yɛ no na watimi de obiara yɛ bi me Moses deɛ ɛka me nko a deɛ me wɔ no na obiara wɔ bi ɔdɔfoɔ sɛ saa adwene powers ɛwɔ wo tiri mu a ɛbɛyɛ dɛn na baabi a wɔ no baako yɛ ma hɔ sɛ ka me nko a me Moses deɛ na nka onyame nsa wɔ obiara so adɔfo ne Awurade Yesu Kristo mu wei ni adwene pa yɛde soma Awurade a ɛma baako yɛ etimi ba yɛ mu Bible ka asɛm bi sɛ moma adwene wɔ Yesu Kristo mu no ɛntena mo mu bi saa asɛm yi asɛm bi a yɛ mu bebree yɛtaa ka bi sɛ ka me nko a mebisa wo na awia yi sɛ woka bi a ɛnsɛm bɛn ne a na ɛtoatoa so yɛ mu bebree wotaate sɛ ka me nko a kane ne nya aka sɛ ka me nko a bɔ ne dua sɛ ka me nko a pam no ɛka me nko a kama ne nkɔ ne baabi sɛ ka me nko a nkane ne nkasa biem sɛ ka me nko a gyae na wareɛ obi mpo timi gyina akɔdwene bɔne sɛ ka me nko a nka ne yafunu abɔfra mpo ɔhye yafunu ka ne yafunu ne nsɛe onuadɔfoɔ Moses se sɛ bi deɛ sɛ ka me nko a deɛ me wɔ no na obiara obi ɛna de baako yɛ ba sɛ ka me nko a ka me maame mma na yɛ nyina obiara yɛ yie na obiara ne mmiri obi sɛ ka me nko a me maame nua mma na obiara yɛ yie na nka maame baako na ne ntan obiara biem sɛ ka me nko a me nam fofoɔ na yɛ nyina obiara yɛ yie obi nsrɛ sɛ ka me nko a na nka me fie abayifoɔ mpo obiara yɛ yie hallelujah me da na mada bayifoɔ bɛn na ɛbɛha me san sɛ Awurade adom ne bi hallelujah adɔfo nom sɛ ka me nko a ɛyɛ adwene pa ɛno na de baako yɛ ba sɛ ka me nko a obi nka obi ho asɛm sɛ ka me nko a asɔre dɛm atare bi ade bɛbɛ biara me fɛ me mpre obi sɛ wɔnhwɛ watareɛ ɛno na de baako yɛ betimi aba asafo yi mu ɛna betimi de baako yɛ aba yɛ asafo yi mu sɛ ka me nko a Awurade mmoa yɛ ne nsua Moses ɔsɛ me deɛ mempɛ sɛ me nko menya sɛ ka me nko na nka me nko na menya ɛka me nko na nipa nyinaa te asomdwie mu ɛno nti wasɛm bia bɛsusu ho akyerɛ me no deɛ mɛbua wa ne sɛ sister sɛ ka me nko a gyae ma ne nka
Sekame nko afa che no. Sekame nko ankenya ni bi ntuaka. Sekame nko asem we nya ya aka. Sekame nko ase ya press before nko ayi de. Sister, jifri wo trim. Bible say yama ba ko ye ntena ye mu. Na sekame nko a asem no kura bi anya wasem. Susu ni esusu hu a kirew. No am akoma sorry. Asem ya fa bone time pa. Sekame nko a enka adofonom. Aye tu afofrofo kakra. Why? Yeah, tu afufu atufu pa kakra. Tu afofrofo tu pa kakra. Saka won kwan kan say, saka won kwan ka menye ye. Moses say, saka men kwan. Kerade nsa obia so. Nyame kwan am timi to jom, nyame kwan am timi preach. Nyame kwan am nima so dem ha pra. Saka men kwan. Aya asem bi aya asem tie bi. Nanso mu odu. Se ba ko ye betima tena ye mu a. Mama yanwina adwene pama afoforo. Ba bia asomdwe ni no ba ko ye ntimi ntena ho. Bako Presbyterian sorry them. Ahihye nkonya ni say ya. Pe ba bia tena. Say ya nipa be yi ni na ma waba. Presbyterian sorry them. Sengeman fo nchia yonko do no agye so bia koye no abu ani chie wani chi unhu adofonom Moses say sekame nko a Joshua prepare me nkuminya ma me pesa me nko amenya eka me nko na nka asomdue ma ye nyina ye baako we ne botaya e betim di asom awrade we ne botaya awrade hwehwe afiri ye nkyɛn na awie sekame nko a na mini nuanum nyina ye baako eka me nko a ye namfofa ye miensa namfofa miensa ya de a ehu ebre bia atwam na nka nipa miensa timi fada mfo kwa akire nanso ne baako sɔre ya na mienu ka ne ho asɛm seka me nko a baako sɔre a munye din adofonom ena bible tuafo enye hilibaba preaching o se ye maintain baako ye na baako ye so obetimi maintain asomdwe ni baako ye a odofo dwene pa ma wonua seka wo nko a na nka wo nwene bone ma wonua adwen bone ne doso ena awie awrade hu amabone ensua Moses se free na kwaseka me nko a na me tu afofrofo a ye metim dia sha afofro kran ne se sister asem na ya nenso seka me nko a ka fa che no asem wanya asem e Germanica nanso seka me nko dia why you offer mu die ka fa che no tore bia utie nipa bebre anu asem a utimun se abrochima mu ha nipa bebre wa akoma ka betim di asem a che onu ankasa odi na asem no otimi ka che na damfo se ade a me sister panyini pa ade aye me nanso oja na de me ba intimi ka hwe enti die third person fo no ono de ba enti die na asem na ya na abedane ya aka odofo ena wi me tufo Moses de na dwene nante o si Joshua seka me nko a enka mamrantie no won koso nka hon kronkron no ena wi so bi tu ofitu bone de amawa ka kire sister eka me nko a me pesa asomdwe tram ne me sister nchen krom ha da bia me ka opa ma asem nto ye ba betra wo nchen in numbers na fe from 4 o'clock na time sister we den ka metra ma de a chune nso obusuani pa na ne aka no no aka fie ho odofo eni ni pa chi ni obusuani nya aka eni ni pa chi ni asafo ba ma eni ni pa chi ni unua bi ma na emum efri na ekọ said ye Moses eka enkranhyen sam a ena wi Bible say maintain peace o ye mu no me tufu na wi sese ka ye nko a Asomdwoe Mma Congregation na ka obi nka obi ho asem seka me nko a na ka sodem ha ye nyina timi hye ho anim seka me nko ne akase ye ba ba chia wani mu ha enko obi nwane esan se metia sodem me ni obi anya aka eni ntimi nwane obi a awrade mo ayen na ba ko ye na awie o kire yen se yemfa ntena asafo yi mu no omo ayen na ne Moses eka no seka ye nko a na nka asafo yi mu ba ko ye akikire yen said the Presbyterian Butaiten that they may all be one.
na sɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ yi nyinaa bɛyɛ baako na sɛ baabi a yɛaka wɔ no ɛbɛyɛ den sɛ baako yɛbɛtumi aba hɔ Awurade mmoa yɛn na ɛna awia yi sɛ kaa me nko a Awurade ma afoforo a medwene bɔne ma wɔn for ɛberɛ bi a atwam no ɛfiri saa berɛ kɔ yi deɛ menwene adwene pa ma wɔn mea me maame ba da bi a ɛkaa me nko na nka me na mayɛ yie na nka yɛkotokoto me ɛfiri na ɛkɔ deɛ ɛkaa me nko a ka yɛabusuam ka obiara nyɛ yie na nka yɛ nyinaa yɛ pɛ ɛkaa me nko a yɛnam fofoɔ yɛ nyinaa obiara wo bi wei tɔ na wei atɔ na daa na yɛdeda wɔ afam no ɛna awia ɛtuo ntwa Awurade mmoa yɛn na titiriw Asomdwoe Mma Congregation asafo yi mu no sɛdeɛ yɛsrɛ baako yɛ no sɛ nka Awurade yɛ adom na nka Moses botaeɛ sɛ ka me nko a na nka yɛaka ni asafo yi mu baabi a nnipa hyia biara twitwitwitwi wɔ hɔ deɛ nanso Awurade hu yɛn mmɔbɔ na baako yɛ a ɛna awia yi ɔsra ma yɛn no yɛso yɛnsra ma yɛn ho sɛ yɛbɛtumi atena sɛ baakofoɔ mma a obi nka obi ho asɛm a obi nwene bɔne ma obi ɛna ɛba ne saa Moses botaeɛ no yɛbɛtumi ada adi Awurade mmoa wo wɔnhyira wo sɛ firi na ɛkɔ sɛ ka wo nko a ka obiara deɛ bɛyɛ yie ɛwɔ Yesu din mu amen ɔdɔfoɔ bɔ mpaeɛ ɛma wo ho wo na ɔnim nipa dodoɔ a wo na ɔmayɛ aka wɔ asɔre yi mu a ɛno nti baako yɛ ntimi ntena asafo yi mu Awurade Moses honhom Moses akoma a wode maa no no awia ma me bi na nka Joshua pɛ sɛ Moses kɔbra mmeranteɛ no nanso Moses na adwene pɛ nti ɔse sɛ kaa me nko a ka Nyame adwuma obiara tumi yɛ bɔ mpaeɛ ma wo ho sɛ Awurade medwene bɔne ma afoforɔ dodo ɛna awia yi sɛ kaa me nko a nka obiara deɛ nyɛ yie sɛ metan obi mpa a awia yi sɛ kaa me nko a deɛ ɔhwehwɛ no Awurade ma ne nsa nka afei ɔdɔfoɔ fa mpaebɔ ɛbrɛ awieɛ Nyankopɔn ne abankɛse awia yi aseda nka wo din awia yi botaeɛ kɛseɛ paa na wode ama Asomdwoe Mma sɛ yɛ maintain unity ɛwɔ asafo yi mu ɛden sɛ baako yɛbɛtumi ada adi wɔ asafo yi mu nanso sɛ Awurade wote aseɛ nti ɛbɛtumi ayɛye ɛno nti awia yɛsrɛ wo Moses adwene paa ɔdan na ɛde sɛ kaa ne nko no na nka nipa nyinaa tumi yɛ ade nyinaa bi no awia yi yɛsrɛ wo sɛ kaa yɛn nko a na asafo yi mu ɛfiri asɔfoɔ ɛda ano ahwɛfoɔ ne mpanimfoɔ na nka ɛne asafo ma nyinaa baako yɛ ɛwɔ yɛn ntam yɛsrɛ wo yɛabusua mu yɛfie mu yɛnam fofoɔ mu ma baako yɛ ɛntena yɛn mu na sɛ ka yɛn nko na sɛ wɔn nyinaa tumi da adi a ɛno nyɛ bɛtumi nipa nyinaa atena asomdwoe mu awia yɛda wase yɛfiri ha akɔ yi ma yɛnsua sɛ kaa me nko ka a nsɛm aberɛ bi a atwam no adidi akyire no ma ne nsesa na ɛfiri na ɛkɔ deɛ sɛ yɛka sɛ kaa me nko a na de asomdwoe ɛna ɛba wei na yɛsrɛ wo ɛwɔ Yesu Kristo din mu amen wei nyinaa akyi hwan ɛna wogye ne di ayɛ nneɛma nyinaa so tomfoɔ ɔsoro ne asase yɛfo no megye ne ba ɔwɔ no kuro no di Jesus Kristo ɔno ɔde ho kronkron no nyinsɛn no ɔbabunu Maria wo no ohuane ɔpɔnto praito brɛ so ɔbɔne fama sɛnnua ho na ɔwui na ɔsie no ɔkasamai do nansa soɔ no ɔsɔre firi awufom na ɔkɔɔ soro ɛhɔ na ɔtena agya Nyankopɔn nneɛma nyinaa so tomfuo nifa ɛhɔ na ɔbɛfiri bɛbu ateasefoɔ ne awufoɔ atɛn megye wɔn kronkron ne Kristo masafo kronkron yɛ biako yɛ ɔman nyinaa a ahotiifo ma yɛ nkofa ɛne bɔne fɛfiri ɛna honam sɔreɛ ɛne daa nkwamedi amen ɔdɔfoɔ ka kyerɛ onua sɛ ɛfiri na ɛkɔ sɛ kaa me nko a menka obiara ho asɛm wɔ asɔre ha biem
Yo, Yadamose. Near Dusuno, Yadi affordable betuaso, and watching Nayati and Kaibo. Sangaban for Senator Dia Moya Maya and Mobidi and Mukai. I am boy for it. Domina, Niame, Dome, Obata, Yame, Dome, and San. Oh, Domina, Niame, Dome, Obata, Yame, Dome. Oh, Madeswa, Nina Dausu, every son, Mino Piara, Ume Mobom, Otufuaje. Shirame asanama, oh madeswa, ina efrisa, minyo biara, umi mobo, kumfueje. Shirame asanama, oh kumfueje. Shirame kumfueje, ejeshi, abramyame kumfueje. Shiramio, Tumfuete, oh, Madeswa, Nina Dausu, every son in your Piara, Umimaba, Tumfuete, Shiramia San, Mese Madeswa, Nina Dausu, every son in your Piara. Kumi maba, shirame asanama. Oh, dumfuete, shirame dumfuete, dami onyame dumfuete, shirame dumfuete, shirame. Do, oh, don't be walking. Don't be walking slowly. Miss Yampara, and fire. Money, na money, Rusi. Don't be walking slowly. Miss Yampara, and fire. Set me for the money, na money, Rusi. Don't be walking slowly. Don't be walking slowly. Don't be walking slowly. This Yampara, and fire. Set to the full cup of tea. Money, Rusi. Don't be walking slowly. Onyankopo na me tojombe manu otumfuni na wurati me kanfono ni nyuma me ya ope na oyema etina obo ade me ya ope obo ade oyinani oyinanya na I say oyinani oyinanya na I say Dada era de refra me sami na de chen na mi e kwama
Urade, Nete, Nete, Nete. Dada, Urade, refer. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yada wonyame ase won pempenso a wode yen abedui. Papa nyame ensraw se wo ma ho kwan na wonyame ekasa efa wo mu kire yen. Adofo mo ma yentie enkaiboi na yenhwe na yenhye nso. Onyame ema wo yire ya na wo dɔ no na ono nso dɔ wa na wanya adepa ampa na esese wani agida ene mijina yem papa safoni asafo mpanyimfo anemu na yeyi yenuanom mienu omo ho asie na omo pese omo ka omo ho ebomu wo aware konkunu mu se ya oda bonsempa mewrade bonsem mewrade Nia onyame etumi eye ebinu no. Yenua bema Edward. Enkansa apaw. Abampa cho wa peja omuma yenhwe na sori na tutu anamo kakra be nim ha. Eni yenua ba. Yankasa yenua ba wo ye yasafo ba. Sister Mabel Omaribuatin. Ayefro munshia mumra enima say abra safono mpacho mumra enima say Imagine na wasafo ehumo mumose Amen. Abodi enfi ase pa na onyankopon hye se obarema ebeja na eja nene na ho no de ne ho akobo ne yire na nipa mienu ayi nipa baako yenua numu amugina nim ase yem brother Edward nkansa apawu ene sister Mabel Omaribuatin omawade ebeba so nyame de adom yen ya 19th of June Bosumi ebesimi 19th of June ewa asafodem ha sei ankasa ani ebeshira ayefro iso odofo nia yesre nia de atomo nimu nia bom nkae ne se
So obi ewo bibi etia se yebegyina mo anemu na yaka enuanu mienu ya bomu wa wade konkru mu a oma yaso ente abra papa guso ono mo ye enkasa ho ne nkyerɛkyerɛ yi enche kura na dwumadie na ba wie ye na kyerɛ sɛ saada no so adu na sɛ bibia so ni hɔ a na ne yɛsrɛ asafo no sɛ moma yɛmfa empaye entai adɔfo yi akyi dendenden sɛ wonyame ni mu a yɛntumi nyɛ hwee sɛ hiafo yɛda mo nyinaa mo ase ɛwɔ nyame agya ɔba ne ho nkonkron din mu amen yɛbɔ mpaye onyame yɛda wase ne wotumi yɛ bi no abɔdeɛ mfi aseɛ na wohyehyɛ to hɔ ma onipa da sanim sɛ yɛbɛmo abɔdeɛ atrɛ akɔ asase ma nyinaa so nti wahyehyɛ awadeɛ kronkron ama ɔbaa ne barima yɛda wase ma adɔfo yi a ɔmopɛ sɛ ɔmoka ɔmo ho bom awade kronkron mu wɔ wo din mu onyame wasɛm yɛ nokorɛ deɛ ɔde wo nsa gu soɔ deɛ woka wasɛm gu soɔ nea woka bomu no wosi wɔ nipa entumi entitim na nsɛ sɛ wɔ nipa so titim yɛgyina wɔ nan mu abɛyɛ sɛ adwumadie wɔ asafo mu ha sɛ awurade yɛsrɛ wɔ ahoɔden agu awadeɛ so ɔkoro yɛ wɔdɔ ne nteaseɛ kasa abusua yi ho ntotoyɛ ɔmo yɛ nyinaa kɔsi sɛ yɛde yɛn nsa bɛgu ɔmo so korakora no ma ne nyinaa nwie pɛyɛ ɛnhyɛ wo din animuonyam wei ne yɛbusa wo hyerɛ abusua yi hyerɛ asafo mu nipa nyinaa so obi bia wɔhwehwɛ saa awadeɛ kronkron yɛ awurade fa dom yɛn wɔ yesu kristo din ɛma ne nso ha wei ne yɛsrɛ wɔ yɛda wase awadeɛ bi so a akyim na nwie pɛyɛ yɛbɔ mpayɛ ama adɔfo yi yɛbɔ mpayɛ sɛ awadeɛ nyinaa ɛntene wɔ w'anim na nsɔ wo din kronkron animuonyam wei ne yɛbusa wɔ dɔba yesu kristo din mu nti amen Ambrasi mestre se montana semai. Yeda masipa. Dodo! Mpai boni makoma so ade ne se onyame ma se nije a esi wa hen si obi abrabom. Amen. Oh, amen je sa ompo. Ma inkinkom. You beti announcement every clock or no. Asomdwoe nka mo pamcho mo mienye kom ne ntie nka bo edisu na nhye no so na o twetwe mo no mesem sa de asori ye ni emema edi asanan ene ba asori ha ena ema no so na omoye adusia nsia aye 66 Mufraya 29. YPG my binomial 8, JY 26. Tiaka in album near 163. Said in Yamea Doma, Quesedi Besimono, I saw no Bayeni, a Pentecost Quesiadano. Young Papa, Reverend Lawrence Tite, and the Bedi Asorianim. Barbara Kinkadi candidate Tossum, no brofono, young brother Command Ponsa, and the Bekind. She knows also the tosso me no need the decano so no. Yem presbyter Nanampon Bogman on a bekind. Na yem papa tete at the radiasama amayan. Ye seek us some wasi na oye na nado hoda amen. Say ye chi ane papa eni ha oni e Japan any groups no mpanyufo e wo Göttingen sisi a omoso e so say amoma enkai wo mpaebom na awurade nsanfa wo medru asomdwem maye
Nyame adoma kwasiada ebe ye nyina bɛkɔ Awurade pono ho yɛsrɛm sɛ moma yɛnsiesie ho sonko yɛmɛne Awurade ntonsa ne di yɛkae adɔfo no mu a Easter brɛ no mo hyɛ bɔ sɛ mobetua sika ama asafo no mo pledge sɛ o de Awurade ayɛ akɔnkyerɛ kyerɛyɛ nhyira mo nyaa mu no ebinom de wɔn ɛbɔ anohoba sɛ yɛbɛma sika wo a woyɛ saa biara no a womfa wo de maaye no Mr. Oyehu ohwefo Ejare na fa wo de ma no session beshia memenda ebe no miensa pepepe esrem so opese obehu session a di kanfre papa sofo na enini nkomo a opese oba session no church kwa misrem ye pon asori a montra soro a ye ba bedi nkomo kakra bi se de mpanyimfo amamaso ateno no asafu baby hia baby the address ato and I was time per 4 hours the juma aya anopa but so betimi a aya yepon home na boa enua no ena bema ba kon so epe baby atena ono so saa so obetimi aboa yepon a home na mencho ni pakro amcho oyofa mufa mi wia announcement wo ha Mayen North German district yempa ebo a bono a Pentecost bre obeka ho asem kakra kire Auntie Matilda so ya bom nka ese ni kun afim na otwe a ebesim na ya memenda no ho nhyehyɛ wa ha me de beto mo anim mi wie announcement ya yeah, the old ceremony that saw catch them say, yes, sister Beatrice Nyako. Aya Mr. Otri, Neyre. Aye, and I walk quite honor, ne mammy a film and Nora. I'm sure man be number her. You bet me a friend, no, na ya can reach some Beatrice. 0179 514 7849. 0179 514 7849. And now you are done so ascension day about sorry said they are sorry ye any Mema 18 and a ma 27 plus in Quara 2 Tiana Koye 47 Yesika Koye 129.70 euros. Mena you are say now ye and another amen. As that for the one radia bibia ma one person de besie. Yes, Sister Dora eket da radia so envelope. Ebre radia so an on corridor ban so de no call Ghana. Koto abusiafo. Na ne giye Mama Dora wa ha no pa ya so hu de on kan kire rade. Ne ho ban bo sonko obo ye no ontumi nka. Ti na wa ya ha na na seda eni kambia e na odi da radia se. Yes, Sister Grace question so da radia so envelope. Say Radis one and quarry taban ede ne ba ene ne yire ne ba be ma ne yire ene ne ma etu kwan ne Rade bo mo ho ban son kokra de wo mo aba na ya aseda ena bi onsu ni kunu koda hospital na enida so onim na so Rade ma ne nsaso ama na yi papa na ba fie ede Rade ase pamcho Auntie Matilda kunu na otwe dan se de nkaebo na busuafo de amayini Aya 4th June. Ombefi asia 6 o'clock. Na baby e wono ewo eye Oluvek 51 Hamburg 23527. Pamcho ye wie na opesa medini nyina ma wan bema e besa a transfer by em platforms no bebre so. Cause kwan ye bebre. E basis ne ye Basis ye kohori betimi afa bas 115 4 183 192 na ye si Brono stop no ye Voldemans vec ye be nanti besa 6-7 minutes ye tumi fa bas 281 from Tier Park na ye si Voldemans vec and ye be nanti 5 minutes ena obetimi the bas uba no so abesi slum damto Basis ye call 115 and 118 183
Altona Hosting Strasse, no one for 192. From Osdorf to Tier Park, and so with me adjoin it. And you know, if we add the start plus so over to me as the ration band strasse, no 190, bed 250 meters, no one do sap, baby a bayadeno. Oluvek 51, or say fry bar the buho. Poison veg, a poison done. A honey biana a bayer sarden. Yes, Ramu, ye best gusu, add information among, Tino say, Opasa Ubogu or hand is so auba, na media amount. And tea, as a da for no, Obebe Nimuha, at your manosi, or Ayeji ye na ye wo de Jesus mako chemde ma ba kese ne wo Jesus me bo tenti nyame ayeji bi na ye wudi Jesus o cherne ma pa kasi new o nyame ni awaye doso watu tinaye si asida jinaye uji Jesus ye beka niawaye shiraman Jesus ye bebo uji owura da ko sheni maba kesi nyame oma owanim ene awia yi anwumre yi nea wo kan se ode aseda piesie na ema wo awurade ode ye ma me dora ko man gan na mu ne ntutu nyina awurade bibia ye boko emre so ye nso ode na ba beduru asomdwe mu na wafo na wa kan se oda wase wa obo ne chidom de ne koye na wasan de na ba nye ne pe nyina na otu kwan ya wokọ eba asomdwe mu basa wo ne na ba beduru no asan beto abusue ne nyina asomdwe mu a na wafo na wa kan se oda wase bebre eja ne hasetena biem so hya wonsa ne wo nanim wonim na wunyame a wonim asetena mu nsem nyina no na osere ose toto ne ma nyina ma no pepepe na bade se ne adom kan na wo de ne koye no o ma ne ma odigi aho wa beto nyina nso so erade akop na kwanso ama no na oba obehya odin enonyam se na ye maami grace nso ne na busua nyina da wase nso saa biem wakwan erade wahwe won so ne abusua wa bo mo ho ban de o makwasan de o maba na o mo ntoto nyina nso akoyi oda wase ne abusua ka biem ni o erade wasan ba ha biem nyame wonim ochena nsem na wonim mu nsem odofo a wodom oma na wohwe woma na wodo masie na ma ni si woma yie osan de won ho hye won sabiem kura won bo ho ban siesie won biebie kwan horo ma won na won ka se eyewo erade na waye bebre nso ha nyame waye bi ama won na so anya kwan ama ni mu ha na so ye kan kuma mu de won ka se erade oda wase sanso na obi nso ha wote mu se erade me die da ben se waya ma wo ma de wo makodo ma ba erade yesese aka obi dia nyame ye yemfasida ema wo eda wase se watie wo Yesu di mu amen. Ebe sere mana wasia na mu na wachia edomu amai
yet one car bonus so we a day I end the beer district program no ya shall say last week Monday near twice on our watching so Mr. Tanya Mobano AFPA na want to ask some rasa and so mine anopa 5 a.m. to 6 a.m. near also last week mobile ya twice when Yame Aduma or chance to ever sign Ashase Jumadie no air twice na we are a bobo every humble for do sign a was humble basa na se isuasa na enkoyi kakra ti esremo a o de wo adwuma mukura na se kwa wo na de ye fon betima shabaso a braso ne hu se wo so bi na wo adwuma nyina so na obo empire ebeto aso a kusi na nyame yadoma Thursday na ya woda yen papa tete na be mayen okasan ebegina so abo empire ti esre asafoma se munyina se da mo ba homa no so ma na ye fe no momra na nye fe na ye migina eye nyame yadoma efie da na Friday no eno de ye nya na homa no so ebeba dan dua mu ha aba be ye Friday no which is on the 3rd June 7 p.m. to 9 p.m. Yabeba in person ewo dem ha na yaba bebo mpese me hu wani mu ha titi awadefo mfa mo nhyem mabɔ mpae hallelujah obia ya wura bosome ensia mu ya twa half na aka no fa ho be hye nyame nsa na bra na ya mo mpae menim se awurade ode ya hyase no ode ye bɛkɔ awiepa ɛda mu nyina ase onyame onhyira mo ya fɔrebɔ no mra yeto minya memede mekuma ma na de wasiesie no so bɛbɔ afɔre so mpae no na wo ba nim ha na wa bɛbɔ afɔre ne so mpae Sister Rita minya memede mekuma ma Erade yeda wasi ye kamfu din ye hyew din kronkron ni onyam so waje ye tata de ye free ye fie mu aba wasori fie ha onyame no kwafo ya keka ye nsase sanse wo se ye mfansa pan ma wanim erade ya keka ye nsase ye sra o se boto bia sika free mu ba ye erade wo be hye mu ma wona enya bia manso erade da se ne ye ba Ubadrum woman, no almost so ye be dear show din kronkron ni onyam say ye adwuma sam so a papa yes raw say Ubama won saso na watwi na wama so anya adwuma na da se ne on so ye be dear show din kronkron ni onyam onyame no kwafo ye dane ya fore ye hye won sa hira so na bibi biara ye de be ye en show din kronkron ni onyam we ni ye da wase wo doba Yesu Kristo din mu nti amen.
Pacho mame fa o time just 3 minutes na yemo mpaye mienu pebi pacho kata weni kakra. Ya announcement no yete ye mame ba ko a wahwe ni kunu ye mame ba ko enura nko a wahwe ni mame abusuan so wafa saa situation mu bi pen a obehu yawa omunam mu sese yensre Awurade se sabre Awurade nhye won den onye omure chechefo onka wom ho efiso se ye nam jamu mpo a one ye nenam Awurade brom nam jai mu no Awurade nka wom si bra ye wo mu se o kotosa situation mu a busia wa wonim na ewo mu pese obompa ye de ye ma me mu mienu hye Awurade nsa bi wa no bompa ye sa for mu hye Awurade nsa Awurade na nka wom ho oncheche wom re ebre mu odin nipa beko na so se na ohwefo ka no omo be free ho na ka wo nko a Awurade nyom re chechefo Awurade na nyom nkran hyefo Awurade mo munya te se Joshua Awurade mo munya te se David ebra okoko ba ne afoma mu ni nyina nipa nyina sun David nya akukudro fa sofotade hye bo Awurade fie Awurade asori dem ka cha Awurade so mo mu David honhom ohwa sa brain so a ye kro yi mu a depression ha manfo obo obi nam kama nanso so na onam ya obi musankofo nyina ye sɛ Awurade sɛ ɔntene ne nsa wɔ wɔn so bi wa no bompae wo de emama wo ho ate bɔma wo mo na menim yie sɛ wo de akoma pamu bɔ sampae nyame bɛfa so aye bibi obi bi ɔnam haw bi mu wo sɛ wa dress hyɛm nanso na ɔnam haw mu wo sɛ nipa ne kama nanso so na adwen mu no nioma nkɔ yie sankofo ni nyina Awurade mfa ne nsa nka wɔn Awurade mfa ne nsa nka wɔn enkanka ne wɔn a ɔmo yɛ asafoma enkanka ne wɔn a ɔmo yɛ gidifo Awurade ntene ne nsa wɔ wɔn so Awurade da wase sɛ wati yɛ mpaebɔ ɛwɔ Yesu din mu amen amen mepam cho ye to ye closing hymn na ansa na mesre sa wo ye kwa ni na wo hanom na wantimi ankosoro no ma ye pon abomodin se wo be join ni afi so se wo pese wo be ka kwa ne ho a ye bi ye puno da honom bomodin na be ka ye ho na yentimi nkɔ ye nim amen ye to ye twi hymn ye closing hymn ni 597 ye to baako ene mienu afi ye wi a mama sofo be ma ye nhira Awurade asomdwe nkan nyina ene ye kire asomdwe wasafi mu nenti ye ginhire wi a enyina ye bigina ase nya chiachi ho ansa na epie be kire be sere wohyes no ene ye dan odred amen ahobrasi mesre se mo ma entrance kakra bi na yense niema ba ko ni mienu bi enson epacho se ene da a obi ni yesoma emse nanka announcement yense se nke ye frɛ nipa kro na nso
But just this, so we any assume the first day, Omani Muso, Nayamano, Aquaba, Kesipa, who here rade, and Tiapesi Huno, while only assume for the first day. Is any visitor here who is worshiping with us the first day? On Mani Musnia Mano, Aquaba, Nianso, Yang Yahu, Edin Treno. Bibi sa Juan Pacho, Obi or Hosa, our person in what it's saying. Good. So Bibisa anywhere. And so presbyters, district move presbyters in our meeting, conference line. So Mr. Ramo, so why a presbyter X and sitting presbyters, Muninamu meeting, our conference line. So say Muyi Muho a free mo. Nyameya Dumuso, a memenda so. Nanko here for your announcement, Nanko so or Kaka home, Timidi Twaso. We fiada dieno. Memenda, ye were presbytery prayer session. So, you never call presbytery line, so empire body. Or see what could tell some empire body, ye jaibo pet ya ira. Enti Nyameya Duma Saturday, so ye the bet was 11 o'clock. Our presbytery line so up to 1 o'clock. Friday, Bebaha. And now I can from Monday going your line so morning and evening. Send the end up to Thursday, Friday, or have we see a Bebaha. Now face Saturdays, you better line so and know your presbytery one. Yada onyan coupon asi. Yapi, any fire, a young so said, did no man, we are non foul on who are young Kubom Tnafa, Condodo, Okom. It is saying, well, who Ramwa, wow, a goo errong, and Pampem, ne sunny goon about the same. Emma is sunny, a guna tardy, son and near door at Sieni. Hallelujah. Maintain the unity. Maintain the unity in the body of Christ. Mama okroye entintim ewo nyame eni peduanimu. Yes, sorry, ejina ho abra ebeji enshira ese onyankopon enkrofu. Kami bi kire urade enye nanim na wufri akọ na emom enhyiamudi ha sei ya sorry ha sei na wufri akọ. Just pray and say something. Talk to the Father. Can be bichre onyame. Fa ho hye onyame nsa abusia wankasa. Fa ho hye nyame nsa. Na fe woda nyame asem nipa omudi sum ye nim nyina anyomtofo Bible akenkanfo ye nua be ma enokwa odi asori anim ye papa onyame ye papa am ye je onyame nam no so kasa kire yen. Nipa babo mpa ye nyina danyame asem obi bia ode ne ho ba afode ema nyame nam no so ema wosum yi ko so danyame asem obi bia na fe wo danyame aseso ede esum ede yenim nyina program ede yenim nyina benyame anim no ada na asese wonyame ni hene wo ba bia ebe hia bia mu oma okroye asomdue odo ne ntiase enye emu adwuma. Without that we can't do anything. Pompaye. Euraditi empaibo. Afe ya jinchira ese wonyame emane ne nkrofo. Ono ofre ense eme ba ko woni din mu no. Nana sam kira ense yanwini afoforo ho po ensre yankasa ye ho no. Ono na yesre ne se na sumdue eni yenim kanda. Na enim onyam eni yenim kanda. Ni do eda woni eja oba ne won konkunu di mu no. Na obo mpa ye se ye nyina yenye baako no. Se nyame o masa odoyi emmare bare ye we Yesu Kristo di mu. Afe Asomdwoe Nyankopon ara enti mo ho kra na won hwe mo honhom ne mo kra ne mo nipadua so.
a ɛho ɛmma asɛmbɔne bi wɔ na Awurade Yesu Kristo din mu. Ɔdɔfoɔ momfa Awurade asomdwie ɛnkɔ. Amen. Shira yeso yemyeka na fe ye benim ha obia be chia ne yonko sania asempakafoɔ ne kaayɛ no chia wo nua hwɛyiye na ye hu momra wo chia begina wo chia na wokɔ yeah